And then Yabenya, your traditional MC Bakope, or you're very famous, or a TikTok, I'll be one American Assembly. On one of our official MC, Edema Star programming. Camera, then Papa Papa, then Busan, and then the Abakosoa. Stay tuned. Okay, we can see. No matter by ever Ashanti TV. Yeah, and I'm this year. No matter first thing. Media, Mammy can enter water for any phone. Okay. Idea, you the told me I will sue me just one. Kwesi Abeyi. Okay. Kwesi Abeyi. No correct. And one I will use also. And one son I'm a TikTok. And a Facebook and Instagram there. Kwesi Abeyi ye boa e fi hene. E ho ne de obenya me. That's why I say obi abakwa follow no. TikTok. And Facebook and Instagram. Now ohono or the amane any amamre Agona titu amane any amamre and the brem. Okay. Open kase no pacho and then yabaha. You can see you and then the abakoso ewa. Me this year me sempa eni die ebekoso wa Agona nyina no enye ne saase said you would kan na wo kan no ebe bosome ne nna kakra etwemu ena Agona hensem no emu piwe na otumfo ma kwan se Agona man hema afedie ne yonko Ɔkɔmfo Anokye na konya no eya adabo ate enti wonfa besie mre no nokre Agona man hema be hwehwe mu be yi de se brantie ya na osefata ya na ye frɛ no Odesie Benjamin Boache na dodo no nso frɛ na Boache. Okay. Nokre Agona man hema de ne tie e man panimfo isan se asante amamre ne amanie mu no ye matrilineal mamenka ne saa enti wode ne kire e man panimfo ne man e wo fie ne kra nye wonum na ode won kire one year na edi 70 years and above ena nana hema introduce Odesie ne kire won na wonum assesse be ma no muhu se no kre ni mu ania ni mu pi ya obetimi edi Agona hene amana yiyi ema ye de ne kwakire yewura ema yewura so gitomo ema ne be yensa ye kire Agona mpanimfo ma Agona mpanimfo so ye bi kire no sade mu betwa aye no ena ye kosere insaye saman wo mensie fikesie mu ena na no duade ye twa mu ya no ye ne Agona manto so nyina de ne ko ye kosere insaye edema Odesie ema enei waye Agona hene a edinka nti ne ene de edikan a ohene obenante atum pasa afa kroi all the traditional points all the traditional streets ohene be faso eyo no ane man nti obetietia baby a ope nti enei se na obi wade ye bi kura wo ye ne kromu a ye dwabo bia yamane de ko etiri etirese krowura kwaba nti enne Agona brono a ewotin no sedie ebekonie emranti ahodenfo ne akukudufo besoa wo hiesi wo metri so na yede no afri won ton ase edue ya yebifrase yefre ne won ton eno ne si ahemfie animu won ton yefri ho a na yede na fasoa akosi Agona body meka Agona boda ye lorry station ho na yede na fa kwan no so eye kumase mampon kwan no ya fa kwantempon no so akosi ye maternity that day mu ho bia ya eni eye NPP office no ewo no na ya side na fa Agona emonten so saa na be wura owuo so yeduro owuo so a na ya sa be so ye no wo wonton ase ampacho owuo so ne eye onyema owuo so asem de wo ka ana wo bisame ana kire se wo pa adoma nko asem atie enti se de be ya wasuafo watiefo ebenya ho mfaso nti no na ebo mu ketua bi tietie ase kwakuo kon de atie ne se abakwasem ebete ye ne se atetesem kire ye se ebra obiri konfo be ye ne nsenkire ne nya nkamade ewo Agona manto nso mu nyina wie ye no isanse ohene de ha kyee no ema ne dedi
na ɔhwɛ sɛnea owuo esi nipa atwetwe owuo si tata nipa no a na ahomete nti ɔyɛ n'adwen sɛ deɛ tie biara no ɔne owuo bɛkɔ akɔkonkoden ate owuo nsɛm safo a wɔde fa nipa ɔde bie asamando pono ma nipa fa mu korɔ no ɛbaa ne saa no ɔhene yɛ ahoboa sɛ wɔbɛkɔ nti wɔkɔ no ɛna ɔka kyerɛ ne man nyinaa sɛ ansa na ɔbɛba no ɔkɔ a ɔbɛdi nanson ɛnanson no ɛni kwan sɛ obiara bɔ twene mu anaasɛ obiara esu ɔhene kɔɔyɛ ɛnanson no akyi na ɛson yɛ no na ɛnimu biribiri kakra no ɔhene ɛnya nyi ne ti no kɔmfo nya nyi ne ti no ɛna ɔno ara ne nua yɛ a yɛfrɛ no siaw anim ɔhyɛ yɛ ma mmeranteɛ sii twene so ɛna mmaa nso so ɛte ntwenebɔ no wɔn nso hyɛ aseɛ sun yɛ signifying the death of Ɔkɔmfo Anokye. Nti bere a wɔba woduru Agona bro no yɛfrɛ no owuo so no yɛ a mebɔ din no ɛna ohu abranteɛ bi sɛ ɔbɛ kurom ɛna obisa ne sɛ abranteɛ na ɛdeɛ na ɛkɔ so Agona etuo atwene dawuro ɛne dedededede ɛna ɔsɛ a yɛse Ɔkɔmfo Anokye so ɔkɔgye owuo safo aba ɛna ɔkɔɔyɛ na wama enti na ɛne yɛsim twene nso sɛ kɔmfoɔ ɛkɔ akura ɛhɔ ana ɔsɛ ɛne ɔde sɛ branteɛ mede nkra yi so ma ɔkɔka kyerɛ me wɔfa ne nua bɛɛma siawani sɛ sɛdeɛ wama yɛnhu madamna no saa na ɔno nso yɛnhu nadamna enti na owuo so ɛho abakɔsɛm tiawa ɛno no enti ɛhɔ significantly ɛhɔ ɛna Ɔkɔmfo Anokye oduru yɛ a ɔsan n'akyi ɛde kɔɔyɛ a yɛnhu ne tira kwan bio owuo so ɛhɔ ɛne yɛbɔɔ na wuto anaa hɔ ne yɛbɔɔ ne wuo enti ɔsan kɔɔyɛ it's a honey last but one place no that the last but one place ɛhɔ koraa deɛ wei deɛ ɛyɛ kokoro mu asɛm kakra ɛhɔ no ɔhene duru a ɔnkyɛ hɔ ɛhɔ no ɔnsɛ ɔhene te apakan mu a beebi obeduru bi afɔntɔn from ɛne ntwene ne dawuro no nti ɔte adaban kakra ɔsa ɛdaadaa ne ho nanso biribi nti owuo so deɛ ɛnam sɛ hɔ yɛ amanfo nso nti oduru hɔ a yɛbɛtwam na yaba na yasan abɛsi no wɔ wɔntɔn ase nti ne dwumadi a ɛbɛkɔ so ɛno ɛno pa ho a mo nyɛ hwee bio ɛno pa ho a dwumadi yɛnyɛ ne nko an yɛdi no ɛyɛ naanu dwumadi ɛyɛ nane ɔkyena na ɛnɛ yɛsoa wɔ hene de to mpasa fa kuro yi ntwea so ne ne mmɔnten so wie a yɛn nyinaa yɛte adeɛ ni bɛkyerɛ mu wɔ Ɔkɔmfo Anokye fie ha na afei ɔhene abɛtena ɛsɛ ɛso mehyɛ adeɛ yi a yɛama ho fitafitafita yi a ɛno ne ɛsɛ no that is the podium ɛnɛ ɔhene ɔbɛtena so ɔtena so a ɔman no nyinaa ɛyɛ yɛ comments yɛfikɛsie mu a ɔhene ɔdɔm adɔnten fekuo no nti adɔnten fekuo mu ahemfo ɛwɔ mu nyinaa bɛba na wabɛma ne tiri nkwa akɔ aba ɛne nsira nsɛm nananom pa ho a ahemfo aka nyinaa betumi aba ne nuanom aman hene ne aman hemaa no ɛsiane sɛ ɛnsɛn gura ti pɛnti monkey play by size nti ne nuanom aman hene ne aman hemaa no ɛnso de w'anim onyam ɛbɛba abɛkyea na bɛma na kɔ aba ne tiri nkwa nsɛm ɛno firi hɔ a na afei adwuma mu mpanimfoɔ asɔfoɔ obi ɔkɛdeɛ wɔ mu biara ɛbɛtumi abɛma no akɔ aba na adeɛ ne kɔ soɔ no sɛdeɛ amammerɛ ne amanneɛ teɛ no ɛnɛ yɛbɛsa afa so ne ayɛ ɔhene ayɛ nti there will be series of presentations ya ɛbɛkɔ soɔ nti basically ɛnɛ deɛ ade titiri pa ɛwɔ mu ne sɛ ɔhene bɛfa mmɔnten so ɔfa mmɔnten so wie a wabɛtena ɛsɛ so na wagye nkyea ɛno no na yɛka sɛ we are going to pay homage to Ɔkɔmfo Anokye Boakye a ɔtɔ so mmienu nti ne nua baa ɛnɛ deɛ ɛbɛsi fie ha no ɔkyena ɛnam sɛ nkyea no ɛkɔ tententen a ɛtoɔ mmɔden nti mpanin sɛ kwantenten bi apia aboboa no nti bɛduru baabi no ɔhene bɛsɔre na wɔwura fitiam na ɔkyena nyame yɛ adom a saa bere yɛ mu ɔhene asa abɛtena ɛsɛ so na ɛnɛ ɔkyena no nso wasa agye nkyea a ɛka akyire nyinaa na ɛnɛ deɛ wɔ hɔ no Not a send that Ɔkɔmfo no enka ho. Ɔkɔmfo ka ho pa.
esan se akomfiri tete na firi Ɔkɔmfo Anokye so na Ɔkɔmfo Anokye akɔ na nsi ya na mu ba na nei akomfo nso otwaka enti enra ewie mu nsakra ni bibi kakra bi na besanka mu enkanana no akomfo gina wona so pampe sabela ba ti adapan ye fra na adwena besia no pay na ensumpo no no pay wo de ehwe woni mu ntentenso enye obi na beka atere wo akomfo na sase ya won mo ba abedi agoro abeya akomfo goro abesaya abeti adapan akosi se yede wo hene ebefa montin so nyina wie no besan abetena se na wabegentia enti nei yekotu kuromu a ana yeso wo hene a akomfo enedi nanim esanse na na yewo santen wo se wo hene wo ba wo se fita na afi wo tuchire nko a enti ne akomfo ebeye saade no edi nanim okay you can see we dey metawa no se wetin a church here nde ne ebekoso wa ha enti no betefo said the opinion as attached me and then we ha the bekoso wa ha bia ye betwa ma said the waka no from wonton so de ko owo so wonton ase de ko owo so de ba nyina ye betwa nyina e de abrem opinion kase me aba me da se me to safra so pese me no twetwe nko o bae na answer abe ko no pese o won chia bia wo de ma wadofo bia o de ma omo na afi ye de wesi ene die me ye be ma wafo me do me yere nanso ene yi a mete Ɔkɔmfo Anokye fie die madofo no ye mienu eye obiri Ɔkɔmfo Anokye boache otoso mienu ya ene ono nti na aman pesen aba Ɔkɔmfo Anokye fie aba beri bie no ono ena menti edikan koma no ono firi ho ana na Agona man hima na echampoma ntansan yi adom na ayema samakoma bomprenu bia wa yiye santemu oyema netiwo mpobia no enna no pay metia mefa Ahwere TV so etiawo ema ommo eneyo medamo ase yes ye das ye pacho ye besesia ene die Agona man koso nti ye nyina ye wa ha yanko ba bia ye be ye adwuma enti Ahwere TV medamo so mo ase ne akwanya amode ma ye besesia stay ona munko be bia Ahwere TV ye besesia bye bye na